makase se bibura yesi bia yen kwa so kodase yen je bibiaso emwa de kabe to fi Aisha ma kwa babiem bika ka twese ma chef kesim so de amamene amane headquarters for Asante Ekasan no ene ha ase Akasane University no oba no aba bisua bie ntele ya ba ise no se fatase the program na manum anfo akunu ya nyintini abrempon ni abiasefo na yesu ade ebi filo mo ele na hia na Asante ma chiam o ha na ele na be bi ya really da but wo a hwe yenti na edin bin be mai na afi amama kwa so esua de kaka ebefu na me makwa ba ewia na wadama yimisase panyi to semester wadama ebi mesre papa wo bi fanya ko pa do no ye da yesu asi na wadama eme ebi bi nya ma fo mu a eme ne ba bi nka mu de hwe me da sipi me de na na fi abefia no to so yi bom so ba penny na ma wadama eme yimise enkantete Asante amama bi na ye wadama na de yi eme se yesu ti yesu enso ene ntina ase ya ye ni dan kwasi adasa na fe ye ntina ho na igusua ewo ya wodam a yedaso eyi ewo eni ya yedaso mu ye me da ase na ye akese no de ye ne ya wada na we de o ye de shiproponti ye de nato empemile ena ye de nato empemile na ye de nato empem na madwo ena de be ko breman nti odam pem na no na ye eyi anisa na se ye be kan se do ti ye na ye na ye pese be ju bi na dumeje be na Asante man ti ye yi so ya so bia eye ade bua Asante man na ayi no ye abisi ye no etu dumeje be na so se oye bi shenti o se ye na nopa se anopa ko tuma bia na ye be fra odam pem na be fra tuntum awia ye kobo ye kobinu na chese anadwo ye de ne kobem enti enkamesu so ye de share na ye so me nhia ne de ka obia ntutu me ka na omra sa de nitimi aka na ye hwe biem ye wo ni peko bi ana se ya de sheku bi ya se de to me so omo ko yi no na chef kesim ana se afefe bi nkan ba bi unya de share de ntimi na wayi wa obi ye de share kon ene ye na yi ewo me nhia ba bi ana Asante hema awo ade hye nkoa ene ye mo yi ewo ene bi na aje mesa you tune for inside I'm sorry Manchester for Ghana for Manchester na yewura apumso o fasi akanchire enu ntimi aba se ba bi jam aya peno crapper ye de se na Asante fon kwa ne pe omembia brocho nyina ye yie na hima Elizabeth Muye ye yie enti na Asante fon kwa ne ye yie obi so kan chinugua Asante amamre no se isie no isie bi bien so a se etrase amafo bechia afi ebe bonsa leyi eka ebe to ho no efiri ho se Elizabeth Muye no eno yenye ni sei obi adida no baby adino ko na de no aware na obi aso ebua no ho ho ya monsa se dia ha ye yi a ye bonsa tinsusu ewo fe enchansa ni nema o yes se dia ha kuna yakosha baby na
yɛnu aduane na yɛtɛ aduane nneɛma abotire no nsa ɛna tuzo saa ɛnɔma a wɔn yɛ ebi wi a ɛka yɛ bɔ n'akyiri aduane yɛ ɛne nsa ahodoɔ ne afei agorɔ akɛseɛ ɛbɛn wofi sɛ boa ɛna ɛwie no yɛ ɛwie bɛyɛ ɛmmoa koraa sɛ sika yɛbɛsia no wɔfa aseɛ na ne kuro fie ɛsɛ de hwɛ no na nkɔɔ so tumi bɛ so na abotire hɔ a sɛ ɔbɔ akɔkora na abɔ abewa yɛyi ofiri abusua ɛpɛ nkora no aba no yɛhwɛ wɔn no nso yi sɛ wayɛ wɔn adwuma abiri nti ɛmmoa yɛyɛ bi ɛmmoa koraa ɛde ka bɛtɔ fie sɛ bebrebe amadi kyerɛ sɛ nka ne deɛ maka sɛ abusuasɛm bi wu a yɛsie bi a yɛmpa so nkɔda sɛ yɛnkyɛ bibia so sɛ mɛnya a saa na nka mepɛ na wopɛ sɛ nkɔbi a wobɛ deɛ saa na obia so ɛnsa nkɛyɛ ɛnso ɛnyagye a ɛbɛyɛ adwuma saa sɛ wote akonnwa so yɛ bi a ɛsɛ yɛnyɛ wɔ yie na yɛyɛ totoeɛ ɛfɛ na na nkyerɛgye atu apem otumfoɔ bɛmbɔ mansoma awɔdɔ atu apem yɛ nickname for otumfoɔ yere tete sɛ tutu yere bi a ano sɛ tutu ɔbɛ bi ɔkɔfa ne dɛ nkyira abakɔhyɛ nso bi nyɛ mote antima nsɛm ba ɛbaa sɛ ntimi gya dɛne gba mponsi ɛyɛ nneɛma bi ɛmfata no a asa nipa no ɛbɔ ahweteɛ no akyire ne yere no yɛfrɛ ne niwa afa akoma ɔbɛpɛɛ no a ɔwu no no na mpanimfoɔ atoa so nipa a woba wo kuro anaso wato kuro ka ɛna nipa ate sɛ ɛkuro akyiri ɛna ngyina ne ni trap ɔto nipa apo abɛfi asɛm nyinaa no sɛ deɛ wɔpɛ abisa no ɛyɛ yɛ ɛyɛ nkayɛ sɛ onipa wu a no badeɛ gya anakyerɛ deɛ ne yɛde bɛkae no especially sɛ yɛyi ka yɛho abɔ mu yɛakɔ no akɔkɔ no prabrɛ yɛakyerɛ sɛ nana a wɔte soɔ anaa aberewa anaa akɔkora wɔte soɔ na ɔkɔɛ ɛda a yɛgya anakyi koraa mohwɛ ɛma nkyima no a yɛba no yɛmanya bi akata a yɛnana wei anaa yɛnnua pɛ no anaa yɛpapɛ sɛ bi wɔtee na mete sɛ na wobusa sɛ ɛyɛ anaasɛ ɛyɛ ana mde nka aka kyerɛw sɛ ɛyɛ nkayɛ na ɛnkayɛ sɛ nka wɔ se yɛbɔ ka na amammerɛ so yɛntwamu da ɛbaa mbaa mmerɛ bi bɛso a ɛnkɔdaa no a yɛba no wɔ mu so bɛgyina ɛbusa sɛ naade a yɛyɛ ɛyɛ anaasɛ ɛyɛ ɛka wɔ mu ebi na ne wɔka biribi sɛ ɔno deɛ n'abusua mu ɛyɛ yɛ mu a wɔto kwan da ɛyɛ me a mɛto kwan da ɛhu nneɛma bi a ɛkɔ so a nanso anyɛ da kopɛ ɛne yɛde twa awura na yɛde sii da yɛwɔ ɛyɛ step by step ɛnti aseɛ bɛba yɛ mu a ɛmmerɛ bi bɛba a wɔn ɛbɛgya wofiti prɛko pɛ wo so ɛpɔ ɔse a wogyaba ma woto wo ase na wokyerɛkyerɛ mu woka ma nipa nte ase a nowadays nipa etu kwae kane ne etu kwae kane bɛbi efie bi mu na nkɔda gu education kɔ na ayɛ de agyɛnɛ obia bɔ sɛ nipa kɔ sukuu na wonya nteaseɛ daakye fapɛ nti wobusa a mímá kó mẹ́mú díẹ̀ sẹ́ni ọ̀ka ayẹ no but ẹ̀yẹ́ dá kó pẹ́ ẹ̀sọ́ mi etu ọ̀pọ̀ àṣẹ náà bá ẹ̀bẹ̀ bá so ẹ̀yẹ́ but ẹ̀yẹ́ nka ẹ̀yẹ́ wàká nkàkẹ́ ẹ̀bẹ̀ tìmí di wọ́n ti wọ́n ká
sɛ nyɛ a na kyerɛ sɛ deɛ wura yɛ ade na kyerɛ sɛ ɔde wo bula so bi ntumi nka sɛ yɛ ba ɛyɛ ɛto wɔ aseɛ ɔde ɛda ano deɛ bɛka biribi so deɛ bɛba ɛso sɛdeɛ mɔnkɔ a mɔbɛ wopɛ sɛ ɛyɛ no ɛbɛyɛ yie daakye abakɔ sɛ deɛ sɛ bi ba yɛwi afi ɛno nti na ama yɛ nkora no a yɛma deɛ na nama yɛba no wɔn ama ɛkyerɛ bebree ate akyi no ama ebue yɛ ɔno yɛnim sɛ sɛ wotua abakɔ sɛ mo a ɛfiri sɛ ka no ansa de yɛ nkɔda yɛdie papa akyi wɔsunti kɔ a yɛ yɛm hyehyeɛ ɛna nkɔda abakye wɔn yɛ sɛsɛsɛrɛ ba sɛ wotua abakɔ sɛ ma bɛma atentene aba yɛ mmanyiwa ama yɛ soso daakye yɛda yɛwɔ yɛdɔ akyi ne sɛ ampa asɛm ade ɔman yɛhu a yɛbɛka sɛ ma yɛ bie tɛmna bɔbɔ sɛ bere sɛ fufu mu tɛne no ɛyɛ deɛ ma afɔnso fufu mu no sɛde me kɔɛ no tɛne mu deɛ ɛni fufu mu ɛdɛ tutu bia ɔpra nneɛma bɔne bi afutrɔ ɛhye nneɛma bɔne bi awɔfa bia ɛwɔ pɔmpɔmfɔ ɔbɛne kɛseɛ da sɛ na wohɔ bi bibi ne ɔkɔkyerɛ One TV.